na ya da tosu emienu da sebrewa osaibo nso tosu mienu ne dot ye na se no National House of Chiefs mpanyimfo no nananom ba no omo eba edu nti se ye kwakobọ nkomo ne ye hu no ohene kese a ene wode nanim onyam ababa pie mu ewo mampon na sede wo sini da sebre etie no nso so ya hye ne nyina beba cho ye fra osen wada o beba cho ye fra me Ali Ayaka beba cho ohene kese be ne ne mo ne ba mo ne ba mpacho ohene kese eye boku gom nap ene the whole Asante region kusasi na aba omo ka ho ene mpenefo bebre e ka ho nye omo nko a na se atiefo etie mawie na ahwefo a me cheche obi bia na ene ya ni breda ene ya ni abre papa eye boku hene ena asoma ye se yembra na yembeboa ne enye na damfo papa na damfo woni ne bogosi atafre eye na osebonsu eye na eye bibinti nte saade anaka na kasa ko ma ye na ka wo habi ba bibi kakre bi na atwa na ena na soma ne mpanifo nti mu hu awie wo ha na ye ni abere ade ato asantema du whole Ghana ani ti ani abere pa nti mu ya bogu hene etuturo nti ena ye wo ha ana ye ba so wasoma ne mpanifo bebre wodi na ntwikasie pa wotwe edia se yemfa membra ne yemfa mampenifo no omo so omo fanso omo wo ede ya onimsa wo beba nti no nti waye na fam de se akra ne sakura se omo fa meboa na omo fanso ma wo nti mu hu ya wie na ye ni abere ade na ato Ghana fo ani minim se aja bibia so nyame adwuma nti ato asanteman nti ene ya ni breda nti mu hu ya wie ya na boku hene etutire ntina ye wa ha Bachao, a boku gum nap, and the whole Asante region, Kusasi Naba, Onosoha, and a Mampong, Kusas Hene, Onoso or Hina Benefone Bebre, account, the Samutia, Via, na Aja, Eddie Emma at Yefuano. Beda mo asepa ene odopa mode abomu na se boko na banka humpo domo mode aba no na kire se wo mo che se o mu wura prekope enso so ene da asebre wo sei bonsu enu nti ene so mu wura kwa na so mu wura so ne boko na aba na kire se o mu wura so ene da asebre wo sei bonsu nti o mo ba ya eye ni bremu kusa se hene e wono so e wo mampon ena wono so ejina yin nti one de na tade no kwa de yetuntum prekope esa se wo kire se ni wura ena ekwe me ba che France asandema mu de FM ko Joseph na min kunya di de na ba aweni anso ndego da sibro sebus ya kase di no dance ya asembe na be ka e de afa no yo ya wura de no yo obi a odo obi a sebi ye sremfu ane e wo ha no no yie mu okan e bata no ho sa ne mba bibi bra si anka wo se otia ye no no afra ye no watu ye fu mi wura nso na woni ne ntam de na kama afi bia na me kwa afa hia na me ba na o ma me odwan ama me de bra mi wura atoa so fie bebre edi na woni ne ntam de kama sa de metimi aka okay ani e beda ase pa na nasafo e beda ase House of Chiefs President Vice President Bupewura ana na woni wa bano ni bedi esa na watch that no senia ente e ba che France from Bupewura Abubakar Jefferson Amia Secretary Edima Bupewura wadama ye nyina ye wura ayonkofo be ne da wo no ene da sebre wo sebonso entamu ne dikan media chairman obiara watie ye station anam Bupewura ne late mamponhene ayankofa ewo wo ntem no de no me kase beka ho asem ne a ade bekie anam se Bupewura ebetena mampon eye adwuma ewe police bese mfe
ɛwɔ Mampɔha nti Mampɔha ɛna wɔwɔ number bɛyɛ 3 the former Minister of Lands and Natural Resources wɔka wɔn ho Samuel Jinapo nti Samuel Rukurapono Mampɔha ɛna wɔn nti every hɔ no na Bupewura ne Mampɔhene ɛwɔ ɛyɛnkofa ɛwɔ wɔn ntɛm every saa ma Mampɔhene ɛbɛdane Mampɔhene ɛna Bupewura so kɔtɔ ne Bupewura ɛna wɔn san kɔhyia ɛwɔ National House of Chiefs no wɔn wɔn yɛ adɔfoɔ ne ɛnyɛnko a wɔn tena a wɔn di nsɛm bebree ɛwɔ hɔ ɛsɛ mframakorafo ɛmfa wɔn ntɛm eti sɛ Mampɔhene nka beebi no ɛha Bupewura paa nti na wakye no wɔn ankasa edi nan beebi Mampɔha ɛna nan ɛkɔɛ ahemfo bɛtena ɛna wɔne ne dɔm yɛsan bɛtu Mampɔha